Matthew asempa tidunum. Ena twerɛfoɔ ne Farisifo firi Yerusalem ba Yesu nkyɛn bɛka ase. Adenti na wasuafo no nni mpanimfo tete sɛm no so. Wɔn hohoro wɔn nsa ansa na wadidi. Na Yesu bua se wɔn sɛ, Adenti na mo nso mo atete sɛm nti munni Nyankopɔn ahyɛdeɛ so. Na Onyankopɔn ka sɛ, di wagya ne wo nani. Ne deɛ ɔka agya anaa ɛna ho asɛmmɔne no, owuo na ma no nwuo. Na mo deɛ mo se, obi a ɔbɛse n'agya anaa ne na sɛ, deɛ anka wobɛnya no me ho no yɛ ayɛyɛdeɛ no, na ɛni sɛ odi n'agya anaa ne n'ani. Na mo atete sɛm nti, mo asɛe Nyankopɔn asɛm. Nyaatwomfoɔ, ɛdi sɛ Yesaia ahyɛ mo ho nkɔm sɛ, ɔman yi de wɔn ano fafa na ɛdi me ni, na wakoma deɛ atwe afiri me ho kɔ akyirikyiri. Na wɔsɔre me kwa, wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nnipa ahyehyɛ. Na wɔfrɛ nkurɔfokuo no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Montie, na monte aseɛ. Ɛnyɛ deɛ ɛkɔ anumu na ɛgu nnipa ho fi, na mmom deɛ ɛfiri anumu ba na ɛgu nnipa ho fi. ɛna n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, Wonim sɛ Farisifoɔ no te asɛm no, ato wɔn sintidua. na obuaa sɛ, Dua biara a ɛnyɛ me soro agya na oduaeɛ no, wɔbɛtu. Munyaa wɔn, wɔyɛ nifirafoɔ a wɔkyerɛ nifirafoɔ kwan. Na sɛ onifirani kyerɛ onifirani kwan a, wɔn mmienu nyinaa bɛtɔ amena mu. Na Petro bua seɛ no sɛ, Kyerɛ yɛn bɛ no ase. na ɔse, Mo nso moda so nte ase ara. Monhunu sɛ adeɛ biara a ɛkɔ anumu no kɔ ɔyafunu mu, na ɛyi gu yane mu. Na deɛ ɛfiri anumu firi adie deɛ, ɛfiri onipa akoma mu, na ɛno na ɛgu onipa ho fi. Na akoma mu na adwembɔne, awudisɛm, ayefasɛm, adwamansɛm, awifosɛm, adansekurumu ne abususɛm firi. Yeinom ne nneɛma a ɛgu onipa ho fi. Na wɔde nsa a wɔanhohoro didi a, ɛngu onipa ho fi. na Yesu firi hɔ kɔɔ Tiro ne Sidon fa mu. Na hwɛ, Kanaani baa bi a ofiri mpɔtam ba bɛteɛteɛ mu sɛ, Awurade, David ba hu me mmɔbɔ, na honhommɔne bi reha me babaa dodo. nanso wɔammua no. Na n'asuafoɔ no ba bɛsrɛɛ no sɛ, Gya ne kwan ma no nkɔ, na wɔteatea mu di yɛn akyi. na obuaa sɛ, Israel fie nnuane a wayera no nko ara nkyɛn na wɔsomaa me. na ɔbaa no ba bɛkotoo no sɛ, Awurade boa me. na obuaa sɛ, Ɛnyɛ fɛ sɛ wɔfa mmaduane to ma nkramama. na ɔse, Ewom, Awurade, nanso nkramama no nso di mporoporowa a ɛfiri wɔn wura no mpono so gu fam no bi. ɛna Yesu bua seɛ no sɛ, O, ɔbaa, wo gyidie so, ɛnyɛ ma wo sɛdeɛ wopɛ no. na amonom hɔ ara na ne babaa no ho yɛɛ ne den. Na Yesu firi hɔ baa Galilea po ho, na ɔkɔɔ bepɔ so kɔtenaa ase hɔ. Na nkurɔfoɔ akuakuo pii de mpakye, mmubuafoɔ, anifirafoɔ, emum ne afoforɔ pii baa ne nkyɛn, na ɔde wɔn beguu ne nan ase, na ɔsaa wɔn yadeɛ ma ano yɛ nkurɔfoɔ no nwanwa. Ɛberɛ a wohuu sɛ emum kasa, na mpakye ho sane, na mmubuafoɔ nanteeɛ, na anifirafoɔ hunu adeɛ, na wɔhyɛɛ Israel Nyankopɔn animuonyam. Na Yesu frɛ n'asuafoɔ no see wɔn sɛ, Nkurɔfokuo yi yɛ me mmɔbɔ, sɛ wɔatena me nkyɛn atoa so nansanie, na wɔnni biribiara a wɔdi. Nanso, mempɛ sɛ megya wɔn kwan ma wɔde yɛfumpan korɔ, na wɔankɔtotɔ baha ɔkwan mu. Na asuafoɔ no see ne sɛ, Ɛhe na yɛbɛnya paano a ɛbɛso nkurɔfoɔ pii sɛ srɛ so ha? na Yesu see wɔn sɛ, Ano ahe na mowɔ? na ɔse, 7 ne mpataa nketewa bi. na wɔhyɛ nkurɔfoɔ akuakuo sɛ wɔntenatena fam. Na wɔfaa paano 7 no ne mpataa no, na wɔda ase, na obubu de maa n'asuafoɔ no, na asuafoɔ no nso de maa nkurɔfoɔ akuakuo no. Na wɔn nyinaa di mee, na wɔtasetase mpuroporowa a ɛkaeɛ no ntikyirikyie 7 ma. Na wɔn a wɔdiiɛ no yɛ mmarima 9,000 a ɛmaa ne mmɔfra nka ho. Wogyaa nkurɔfoɔ akuakuo no kwaa no, wosii kuduom na ɔbaa Magadan ahyeɛ so.